Ade shema no sia aboy mamunyina jo Sompa 93.1 Sompa 98.9 kasafidie so no masuguso amutie broso se no meno sia kase boy aboabo no wo fidiem ha no yede ne nyina taba so mo nansa modo ya depa no wo call Facebook hono mo a eye Sompa 93.1 YouTube eye Sompa TV afentintan fidie no so wo pensami bi no wakenkan ya www.sompafmonline.com wokwa obenya binwa kenkan enansa modro ayodeba no ne edima kwoti no bi eni Ghana mampanyi nadanko akufo adogusu bontoa ewo apoye mantemu na galamse ho sensem wakokasa ede afa ho sanso ana PURC adwumako no so de aba ekirese enchekura prepaid meter ye ho sensem ba ye daja wo ma Ghana mu Ghana fo ne anya bi nto no enche wo mbehwe senipa biada ne ho kaye no wo betumi apata wonom ye bekwa manhia north abato mpeso so na NDC amanyoko no won abato no bi enada due ebi koso ho na mu sensem akwakoye daja sanso ana okopuru East abato mpeso so abusua enana nya semketo akora wo yeji wabra na NDC amanyoko no na won mo akwakoto aba agitafo no bi asode ya won mo hyase a won ye nsenkyefo enhyiamu wei ne nsem ahodo bi edika asaditie ene aboabo no a yade ne nyina da baba so mo brepam nyimako aso asene yade won mo sempa ebetudwa ene no we nsem for panyi oru asante ye boa Benedict medin ene akosia ajewa kwade boaten afi ensem no nchemu ene Ghana mampanyi nadankwa akufu adomeka sai wabontoa ewo apoye mantemu wei ayana santo abo dro ya mampanyi dia hyehye so sane abaye no obetumi akire ma Ghana fana babia da na ne nhire nsu ahodro ya wocheche no ebetumi aso obi biada so na apoye mantemu kwa wokoye no wokọ no akwa akohwempu ntunyuma wahyase enuoma wonwie ye de wosode gu akwamu na afenso krampo no waje omanfo pi no adwenkyere na wode kan de ho na nyame ya na wotumi bedu nkramantamu a wotumi akeka nneoma siani amano ayeye na enro da na mampanyi to obono wodi ka de hyase ewapoye mantamu ye ne eye nanu na wakwakopiemu na wona mampanyi de akoto dwa akire se wo hwa fimpi mienu ne aduonu NDC amanyoko no nanka eka to de bro sanka wo mudi nkonim ewa abatorim nanka MPP amanyoko no ore a wo se nya bibia nti o wo se eye opepa komapa ya wode ne ho si wo hwa se galamse won sensem wo betu asie deku ade froma Ghana mu no eno chichiru ntira na nipa binu pese na nka omutu na sesemre erifra konya no so na wo kire se wo ma Ghana no ankasa enkame yesa wo ya de pa ne ye watikọ ne ye won konsan so obesori akonya so enu chichiru nti na se wo hwemu pa no a 2020 abato no ma Ghana ya to ye no abato ampeso ahodo ye ye tu gala e wo so nyina da wono mampagi na do wodi ntwo e wo honom ya na mra hye bedwafo dodo no anso wono to aba editi a wonom wase were nyina no ye nsunsanso ne bia nanso no de sane ye beye no man no yakwa ebretuo benya hoden ye nsuwansu abasa gina ne na so nti enu chichiru nti pa no betena konya so afempem yenu ne dunso wa hye boye se wo bedu betumi biada na waboa amoma Ghana ya galam se won sensam ye timi atoase na mampanyi Republic FM ye no ewo kwawu eho eno wode sa semwe ekoto dwa na wa kire se galam se no de eko a wosoi no woni mpefese nyankropon korampo nyame ya dom na daache bi wosori fra konya so korampo no a won bebo musam hyra wosoro himam e de amano sanse wa ya de pa so oman no suwansuwa no yatumi aboa amano agina ne naso na nke yebo moden se yebekọ ho na ye ne yamane boni kwabra nyako akwakodi enkomo nanso ahoma ne ntutom nyame ya dom ne nyano a ye ne no ebekasa ya konsan fofromu na adwumako ba ko ya won mo hwese ye beto nsuo no nkane abo mu ewo ma Ghana mu eye Public Utilities Regulatory Commission PURC adwumako no na wo mo de krata pie dwa ya won mo kyerese wo mo nimpefe se nanu ECG prepaid meter wo haw kase ye ba ho enam so ma won mo video mu nya atemachew na ne adehye birim kwasa ala ya ba se na wotwe mienu ntam na won mo nya nkane anto emu so krampo won mo nya bie Bato 100 Ghana cedis nanso abako akwohwe na gusu 50 cedi 20 cedis ebi so krampo de wo hono mu a won bato nansa pepepe na ne nyina atwede afiri so no wo se ne won ma yenhye sonko a won ba ba se safo ne nyina da won betumi apata wo mo amana yeyi
na nyame ya domo a adwoada edi anim yi October bosom da toso aduonu nan na panyefo kyerɛ sɛ wɔn de san hyehyɛ ne gu akwan na wɔn ma hwɛ ho sɛ nipa biata na ho kan ye ewo ECG won mu dwumadi ahodo ya no mu die mu nam so ma prepaid meters na ebi mu nya bi nto won so mu kɔtɔ ye kurampo anche ɛsan ye no ne nyina da ye tumi aboaboa ye ho ewo ma Ghana emu na wo se nipa bia da wo ho haw anasempo eba no saa ɛka wo no de ahia no sɛ wakɔ ECG one more office district offices ahodo anasa regional office ya no wo ma Ghana mu na wo haw no wo de akwakwato won manim nyame ya dum afiri dwada de kro de wo hia bia da won sa ebetumi aka anampo se wo kɔ wo website ya PURC one website any ECG website ya na wakɔ submit wo forms no na kyerɛ wo haw no nyina da wakuru che de agu nkrata so ɛwɔ abɛfo so ɛkɔba no sa no ɛbɛboa wo mo papa na ama enseyi a won mo ye se won betumi apata wo bibiada e wo ma Ghana mu no atumi awiem die eno na managing director adema ECG adwumakuo no Yera Samuel Mahama no wakyerɛ sɛ kwaba no sa no na ntwa yie sɛ empofiri mu sa na hyehyɛ soronko sɛ PURC ade gu akwan mu no ɛnya de baboa won mo kora na so nyina nkɛmfoa no PURC kyerɛ sɛ wo mo de wɔn yɛ ntamgyina for de ma ECG adwumakuo Ghana Water Company Limited anafei wɔn ma Ghana nipa bebre biada wɔtɔ kanea eto nsuo ɛwɔ ma yi mu na saa ne nti no mahyɛ ase a wɔn mo yɛ nhyɛ soronko sɛ ne bɛyɛ na bɛboa ɔma Ghana adehye yɛkɔ NDC amanyokuo nim na ɛna dadua yi ana amanyokuo no ɛhyɛ abato ase a na wɔn ɛtoɔ ɛwɔ mpɛsoa ahodoɔ so yenim sɛ bɛka na kakra na ɔma Ghana wɔmamu no nyina de akɔtɔ santere ne ato aba asie kokromotie yi mampanyini ene abamu mpanyefo yo mbedi ɔma Ghana anim finhia na ye de anim biada no a amanyɔkɔ bia ye hyehyɛ pa ye betumi aboa wɔnom ɛnanse ye nche bia ɛna NPP amanyɔkɔ no wɔn de wɔn de agu akwan mu ya wɔn to wɔn de a enche wɔn ba bɛyɛ frankatu ni ye obetumi ade animu afempim ye nu aduonu nan nam so ama NDC amanyɔkɔ no so ayɛ hyehyɛ ma pa ɛna da dua wɔn de hyɛ so sa abato mpɛso ahodoɔ nyina da wɔn betumi akyi so ma Ghana ntwodo ne ntwado ahodoɔ so na ya hwɛ hunu sɛ wɔn beto aba ɛwɔ mpɛso no wɔn yi nipa wɔsɛ fata so betumi aboa ama wɔn Ghana NDC amanyɔkɔ no mpɛso ahodoɔ yɛ wɔ no wɔn matumi adi mu ɛwɔ mu na manhyia north abato mpɛso so NDC amanyɔkɔ no di mu kane DC ya wɔn gyina wɔde ma ɔmanfo a wɔwɔ hafo no south ɛyɛ wɔn monyamfo David Adair Amankwa wɔn ne kɔ gyina mu hwɛ sɛ abato no nyina da ɛho hyehyɛ fiti ahyase akɔpem na wieyɛ ɛbɛkɔtɔte de ama wɔnom na yɛnsamtwerɛfoɔ kɔ hɔnom ɛne animunyamfoɔ di nkɔmmɔ ɛnsɛm sei ɛna ɔkyerɛ mu de kyerɛ yɛ dwumadie no ɛkɔ so yɛhyɛ aseɛ firi anɔpa yɛatoto bia yɛato youth organizers ne deɛ yɛaba women organizers sɛ yɛto chairman ne ades na ɛkɔ so abasabasa yɛ bia ɛma sɛ wohwɛ delegates na ho keka a ɔmode edi dwuma na kyɛ sɛ kɔ animu ye kyɛ wohu so obi a wɔpepa sɛ ɔbɛboa sɛ dwumadie no ɛbɛkɔ so ne awie na asomdwie mu so far deɛ ɛhwehwɛ ne sɛ yɛbɛwie no na ɛyɛ asomdwie na ɛyɛ NDC na adi nkonim obi lusui obi winning ɛyɛ NDC ɛna aweni a yɛ nyinaa yɛsom ne yɛde akɔ yɛ anim sɛ yɛ NDC rebutasi yɛbɛnya executive so ɔmbɛtumi agyina hɔ no ɔma aboa no ɔma bɔ ntoa sɛ bɛyɛ 2024 no nkonimdie na yɛhwehwɛ ne yɛn nsa bɛka abusua wai ayya kanea bai ka chepanyini ya wo gyina wɔde ma ɔmanfo a ɛwɔ afɔ no saw tabato mpɛso so yɛra David Adair Amankwa wɔn kasa yei manhyia no tabato mpɛso so no kɔhwɛ wɔn mo de so na yɛkɔ mo so na ne Kwame Redu akwakodi enkomo Kwame Majo abusua Majo so bi ɛna de wɔgyina mu akyɛ kafra ɛfa na wokɔ airport abusua sɛde ne wɔne tua sɛ amanyɔkɔ NDC wɔn executive constituency members a wɔn eto abayi wɔn no ɛne kumasi de kumasi sɛ yafa abɛyɛbo yɛbɛyɛ ndakosia sɛ de adwuma si tie no saa na ɛsɛ bɛti no anɔpa yi yɛde ani hwɛ Moses owu sɛ de yɛde kan ho asɛm no yɛkɔtena hɔ no mu a bla wɔn hyɛ mu dwumadie no ase bɛɛ nɔnkron ɛne fa kɔ no ndumu ɛna wɔn hyɛ mu dwumadie no ase na yɛtete wɔn nkyɛn saa akosia sɛ de ɛnwuma si kɔ mpanyinfoɔ a wɔn baayɛ panyin a wɔde kan abɔ n'ano asɛm yi efi wohwɛ sɛ de dwumadie no si kɔ no a na kama sɛ ahobanbɔ nsɛm deɛ ɛyɛ solid
mfunso bi no efi yisi a omo ho so ayi omo bi pepepe mi kase asabu abi akaba mi ti ba adu no amna bo ba no nsia ala mi akosia mi tubo na mu firi ho na mani hwebe fufo mi ba no na ade a abato no ewa no so no de no omo nya antu wi kra omo guso a omo 20 na ye hwese emi pemu no omo wi akwan bia so besa sa weti ne kweti resort a eba buzo ngo na yesa de ama ti fo mo hu gie koso akosia ni mu na mi bo fi misadi mi ni kire Kumasi Culture Center na Culture Center ha mi ba ha mo a je koso ha ye bantuma constituency aha ana NDC fo a omo ha so eto omo de sisi amekese akosia ne ba ye no so mi de mani ahwe se de anima esiko a bibia ye kama sabe ya ewum abribi wo hwe nkane a omo de aye ha mo a akosia efe yi se de ba ya bibia ntimi free from na enko yira bibia bi so ama bibia enko no wo abambofo a omo nyina wo ha kama kama ekwe na so wo hwe mpinifo a mo ba ye so a eno so omo nyina nyina kama kama eno achi no yisi omo so yi omo dwuma ye bo din a wa ba jo krata de so tim de ma no na so watim edi ama no ni nyina no agosu a ekoso kama kama e wo ha na akosu ma mi enye ade ketewa bi wo ha gyinafo a mo gyina apre edibia no nya ba ko am gyina won kan no mo asem tie ni hwe ono so ahofam a de edi ko chi antie ne e wo de aba otoni ma ado ediba Sompa FM zenumre ejo so minia yo ugibra wo pe wo media ekoso Culture Center ha e wo MDC amayukrom ene de yo your friend Charles Owusu me gyina as executive member Emma NDC constituency Bantama constituency yo woni so ade mu ni sayin NDC amanyuku a the freedom ya che ye wo me Kumasi ya Abepo Junction ye wo me na my party na chi since 92 na edu baby a wosi nyina na yetimi eyi enum ye bebo party na ma party no efa na ntuma befra edu ntina ama ehye nkran se me ba be gyina as executive member na wo hwe wona wo mo isi akan no a ugidi se wa ho keka no ebetumi apushia me ye de wagina yi nyame adom nti ma ho keka na wo soro pa ene before I frame me say any interview ko hu the way a domino esi boje meso na nso no enye no ne bema meeting ma ya me de party nin kan ko ni hia me enti me for so say me kosoa fight say ga me be ya dom na ye be kan aba no na me di nkuni afutu okura wo de ma wo achita afo no so say the wedi kan em say wo ba ye wa say bibia ye orderly ya tue bo ase atoto do ma kama eba say abato de eden a obehu akasa ba ko mi no bi na so no so far e bi ba no ya hwe e di ya tu ya ma se bi e ko so smooth ntimi bi say ya me adu bi aba fine na de me ka kire NDC amayoko no baby a will be to abanese nyina no ye mpasum di ne fanto na bibia nkoboko mai matie mu akosu ayi mayen fensia twede ka homa so fabra ya wai nyame ya dom a wachena na ya bo ama ya de hye no matie abusua ma ne bone kwa me redu ne yete ne kafiri mo sizongo no na ye kwa Western North dwabo so ane yadri ya na ya ma ne bone sikaba babura ekwa kodi enkomo sikaba na pom ya de hello sikaba otemeka hello what about one say na sibi koye about one de ubedu dwabo so about one person so a honorable kwamna minta akando abuantatia ye deputy friend say oye minority chair on health committee on health na about one person is am no kase me no gina aye do gina chairman e dia wode so ye Ali Biema and afi onu onimunyanfo aye fa ni John ana ne metimi gina say chairman no wa bra about no etimi ekoy na onimunyanfo aye fa ni say Ali Biema no etimi nya man ko etimi nya man 849 and onimunyanfo aye fa ni John Annan enso nya man 156 na se ba ni chairmanship position onimunyanfo aye fa ni Ali Biema and etimi fa akonya no eba ni secretary nso onimunyanfo Alexander Edukres and onimunyanfo aye fa ni say Rafael Paku and etimi gina ye wa bra etimi to abani etimi kenka na onimunyanfo aye fa ni Alexander Edukres outgoing secretary watima sa maintain akonya na otimi pulu emano 776 and onimunyanfo aye fa ni Rafael to epuli 156 na se de ko so yebuso aye kenkai organizer na de aka no e de no na bedu a wona no ho kwai se otimi eto aba no eye 1173 na wo ho kwai se otimi to aba e wo dwabo so aba to pahia so aba ne yeto no safi bo su kwanta Adamasi Church of Pentecost ho na etimi eto aba no
and after polling station also be to abano. I 127. Sikaba. Etim kabo medina so omutimi eto abano. Exactly. Sikaba what menka? The PM omutimi to abana. Bibia etimi koyi a metima ka se bi obedu ha dia. Ya anti pinchen bia ewo jaboso abato mpese se amenu ka sei. Omda su guso omo kan abano omo na kan ni. Na so far dia ba na jabetim dia tu dia no. Mo ene adwuma ya waya de amaya pa. Abusua wai aya yamane boni Sikaba Babura wono ana yetene nkan na ye kwansam foforo mu NDC amanyokuo no amua na yeda so a ye wai na NDC amanyokuo no won mabato ye won moto no na abusua ye tete bribi se wokopru east abato mpeso so a panyipa ba akoya wono so na wo hwe senka organizer di bire no betumi apribie na so mkoyi nimuo won monyafo Emmanuel Kwaku Buam wono so ne manfo France amtwerofo de to won manim sa hwe enya de so mba pere so da ama abato no ankasa atumi akoso ewo mpeso no so sanse wo hwemu a wono ankasa yomu yi ne frimu no ntiase bia anim enti kamia se nipa benum hyehye akire ana wono boapa ya wono di sa adwuma no na wabra enne penche mentem wase na ekoso ewo yagina busua na nyasam ketwa momara Facebook na mara de enkohua pa na shenapo ya kyese ye papa igu fam wono ne nyina da eye NDC amanyuko na bato ba akopo ba akopɛ moja koro honam koro eno ho abato na kyese wono ma hyehye tuntumu a yade koja boboyeti na ye hwie shenapo gu fam se ya de nkohua egugu fam wo ba Sompa 93.1 yen Facebook ne Sompa TV YouTube a videos ne nyina da obenya bi no wahwe na abusua wabra na one mo ye friends and trofo hye mu no mdo masema to one manim aka sama kase ade agu fam no ya twe bi moma yenkotie bi mra emuhie wo hanoma na ye jimrantie ene ye wo hanoma akonya na ato ene ye nyina obi epre ena ye brother ba ko epre timbuam buam omo se o ma disqualify but krata e kire se o ma disqualify no you anyabi ya court akoji court injunction eninti ene ye nyina ye wo constitution nase even the president kura wo constitution nase yeso ye nyanenti ye se omo si upon court injunction ni nyina no ombe conduct enti ye de asema kwa de akoda court na court nso aye de ediamai ya serve appropriate agencies ni nyina ya serve electoral commission ya serve election committee omo so ya serve omo regional ya serve omo se wa unim na ukọ honom na bibi to a wasem yeji ayewo yeji asase ye de bodua yeji so unim utia yeji asase so se me kwa conduct election wo honom a yeja wa ma chenchamba koma abosom yeja wa ma biruchu at nsia atwa yeji ahia nyina yaja ya asema yede ama onti se kina wonim na ukọ na bibi to a ntie na boko ba nya boko ye di wo no one wisha yemiaso ye nyina ehase even the president of the land ehye constitution ase the court any last abusua na chesa anono biaburia no na ekoso ewo yeji Pro East abato empeso so NDC amanyokuo no one maba one moto no eho bi ne yekotie ye no yeguso wa NDC amanyokuo na abato mu na wokọ Apadancha West a eho so de no che kurui na yetete a kire se eho so efiti anopa no de ba no ano na abusua nya semketo abalo pepesa wo mede babato aba nipa bi no kọ pagya som de ya kyese dare se kọ ba ne se kọ ba ne sei ya mane boni Eric Annan na kọ honomu a wani adehye binmu di nkomo na abra na dede ne kwaso menteme ho ase yo wobi ya ne de no wonom kasa na afedi nyame adom so ne yetete sa afedi akomato eyemu a abato no wonma hyase a wonmo tubie na wabra Eric ekọ honom na wotietie nsem ahodro ya ekoso no wotwe bi breye moma yenkotie dede ne bi pa wobunum so wamu nyante no wamase no de ye ginam ase ya de yato ye ginam de ya de ya beto de wamase no wamu nsi no ye de ye ginam ya twase ye mpanyin kwa no be ka to ye se ye mla ne beto se yentuo ye de wa se ye se beto aba ye ne enti abusafo nyina ne wo NDC nyina aye ready ese ye to aba enti ye de gyina hanom se bo 10 okura kwa na twekura ye nim se ye to aba enti ye twan
say betu aba no enti ye de yen ko ba bia aje say commission no ba say ka say na yen to aba ne dia yen to no obi ama yen say yen to aba ne dia de wa ye twen enti Ghana aban won hwe na adwunu ye say betu aba na de ntokwa e fa e ba ne dia yen pesa enti na ni sin so aban yen nya ba ko na aba no nipa oba stande so pe chairman yen fa adwene pa na yen fa nto aba no na dia me ka kire mu ne say subi eye kura eye dankyira asase so kasi atu dia so aba ben sempredu enne ye dia ba subi enti obi oba party mu nkyeye no pese o destroy party no enti enne si anto aba no subi dia mi abusuapan me kan plan say me anto aba no dia so da kise subi enne ya anto aba no subi mi dia so abusuapan me na me kasa no enne e kan nipa 10 yaba to aba e kan nipa 2 yaba to aba na organization awodori na yaye e wo subi sabi penifo ma yeti asese ye to aba na wo subi yeti mi twi penifo anu ngofom ahobo asese ye bia yaye anu achi no ana panyipa ye ote akonya so deda sa chichina ni de ma NDC amanyoko no ewo apadancha west abatompa so ye radio k wono so akasai moma NTB enya pasema nkumunya na mepe o party ya ega makoma so yenya nkasa ye bi ohe yo ya da ko wa beje party na boton bu amana obedi emu no bu amanya ndi plan say wo mo beto aba eni skadi etume na abatu no ye say obi abatu na ba ye protect abatu no etokwa bi ye ni ho ena ye de ballot box fi Cape Coast eni ye de ba what you kwehie ni pa no kwa ma bo na ballot box ni ni ama ebe nyina what senator commission what the police ba chairman say national chairman regional chairman wọ́n sì ẹ̀kọ́ yà mẹ́fà mẹ́tọ́ àpànà mẹ́mí ẹ̀ntọ́ àpànà. Wọ́n ti ní ọ̀rọ̀ ní accreditation ẹ̀yẹ 950 something the executive purpose àwọn ọmọ tó àbámá ND. Obiara fúra ní chairman sọ̀rọ̀ chairman máa mẹ̀yẹ́wò sọ̀rọ̀ chairman máa. Na accreditation no yẹn fa mamu 99 yẹn bẹ̀ gyina wọ́n ahyehyẹ sẹ́ wọ́n a wọ́n pẹ́ sẹ́ wọ́n tó mọ́ bu àmà no. Table ni si akotugu ere ebe kan apasa oto chairman you okay no table ni si abetugu woman organizers no enipa ato abale 102 no ye yin ka ta na ma ko 102 e bi egu baby faako wa wo pe woman organizer no na o di atu ye two woman organizers in the area they are two deputy for no ye ba tu abaniya sema go school ba me ya Abusia wei aye tetena ni de ma NDC amanyoko no wo apadancha west abatompa so ye radio k na ya kwa maso na ya ne Eric anana kwa kodi enkomo Eric Majoy mejo so akosia abato no menteme wase ba mu na won mato awia na sabe be payment me wase ne de ebe mo sorry ye pa ema empo no obepie mo wa hanoma ballot eye pipesa na ayade a EC na crash me electoral commission na crash for no ede ba no ayade a afa bia menka se eye chairman aspirant a ono na nka ohwe me ogina me ato so aba chairman eye Peter Boama ayade a ntia ensa kan eche ma ono ene na pamfo no bi itimi hia EC officer no ma omo de mon sake kan no be wi ase omo je kra san so hye no intino mentino ho ase de bi ba ne mom ni nyina mu no ye de aseda be menya me san se ende no bibia etimi akofan na bibia aye kama etimi ato aba na wi a ade a etimi ahwe ne asan so elect incumbent na on etiso a ne din no ene eye joke asan so elect na intentem so na akosia menka we no intentem so no ade a mo na etimi hwe gina wo apadintra is west hanum na hwe to mo so aba no na mo ye mako eduno 924 ana mo gina amaye to mo so aba na ade a dibre no na ye mako ana mo hwe etimi igina na ade mfifi mantemu hanum nyina no omo hwe enso igina ma afi mu no NDC omo delegate conference no ya to mo so aba contestants no 1100 intino sab pepe anete e wa hanem mu no ende akwakoye Saturday no ya de a
no be pem finfi mantem ha no mantem fo hwe yesa mentene ho ase ne nyoma ba ko mienu bi ntino ade am finfi mantem ha no mina no bia ma ko enan pe ana mo ho etime to ma ba no upper dentra east upper dentra west ejuma ko enyam esiam sanso ana ade a agona east omo ana etime hwe eto ma ba na mprempren bia 3.1 upper dentra west hanoma me mitimi eba be pie mo hanum na yade a mentime ho asena no pa ne mo no ana ma no ne so ne mo manumre de bibia da din a bibia ye kama ya hwe ya to aba no etimi ahwe asanso yi incumbent and din ni chema joki ntu bisaya sa pepe penalty Eric yabada se ene wamane bo abusua wei yamane boni Eric anan ya tenen ka finfin mantemu na chase ne yakoso no na asase a wokɔ mpeso ahodro pi no aso a abusua ande si amanyɔkɔ na bato a wɔn moto no babi ane me ya hodro do no a hɔ no mu a ebanyefo de wɔn mo sa to so kakra epoya mantemu de nie Afron Plains South ɛwɔ de no wɔn ma hodi mpraya so enso saa atiwa East atiwa West eno de no de wɔn mo kyerɛ sɛ ballot list no how kakra ewo mu a wɔn mo edi ho dwuma akyea senso ballot list saa enkokɔ eno so ka ho bi Upper West Achem Afron Plains North eno so wɔn mo kyerɛ sɛ branches ni bi wɔn mo a wɔn mo do mo nsa ato so Achem so duro wɔn ma hodi ekropon ballot list ena no so ho atechema Fanti Akwa South ena fe asenema so ekroso eno so women's wing no mo kyerɛ elections no wɔn mo ahodi wokɔ mfimfin mantemu a mienu Cape Coast North wɔn ma hodi ebura sebu kwamankase eno so wɔn mo kyerɛ ballot list no eno hawo abamu a enei empanyefo hwɛ sɛ wɔn betumi asiesie saa temakyerɛ no de afiri hɔ fra mantemu so mienu hohoi eno de wɔn ma hodi pa na no kwesi sɛ empanyefo besi gina ye pa ye beboa no eno mo de date ye wɔn beto saa ba no beba so gakɔ penso 5 branches ena wɔn ma hodi Western Region atoyo mantemu Prestia Huni Valley eno so wɔn ma hodi saa Shama 15 branches na sa branches makoma kudunum ena no so wɔn mo to aba wɔn do mo sa to so kakra wɔkɔ enkran mantemu a ɛwɔ so de nie Shai wo so doku eno so wɔn mo kyerɛ sɛ branch issue saa na so how no ɛwɔ hɔ no ɛwɔ sɛ wɔn mo tena se na wɔn mo siesie ningwa prampram eno so yɛ branch issue ɛna legekuku eno so yɛ branch issue saa ayawa so north eno so penfo kyerɛ sɛ wɔn do mo nsa ato so amasaman wɔn do mo nsa ato so hold saa na afi adanta eno so wɔn kyerɛ sɛ emaburu no de no ɛna abato no anya de betumi abasoɔ wɔn nyina da yɛ hyehyɛ pa andi si amanyɔkɔ ne mpanyefo kyerɛ sɛ wɔn de gu akwam ɛna ne kyerɛ yɛ san sɛ babia abato no mpampanso kɔduru na akoma bi ahurihuri ni adeade no anhwɛ yi a ɛde haw kɛseɛ ɛbɛba yɛ gyina we so na yɛ de nsɛm no nyinaa asi nyame yɛ adom a memɛnte dwumadie soɔ yɛ sɔre so yɛ na na yɛ aboa mali bia boga waba betoa so ndc amanyɔkɔ ne nsɛm abusua ɛnɛtɛ waso ne nsɛm pii no ana wɔ hɔ mea ahodo a yɛhodie die nti ampanyefo do mo sa to soɔ bia no so abatoa no yakɔ so na so penche menteme ho ase ne nyina da memɛnte dwumadie so bɛte ɛyɛ wo man ɛyɛ me man yɛ nyina yɛ man na ka bomu ɛma ne yɛ ɔman Ghana medin ɛne akosia agye wakɔde boaten yɛfa seda makoko Veronica Jando akosia somwa wahene ni amakranche kwabena kese ɛna afi na ne aboa malibia boga Erika Sari Mofia fieje wakɔde nana ya Grace ɛna afi MC ahonso school fees PK Ima Akiula Rexford Godfred ni Ketwe munyina yadamo ase madoma boa pa Frank munyina ka ho bi eneso ensan for penny 3.1 Ora Santi Eboa Benedict Sebede ya sɔre so akɔ me minti na ya boa ma wa ye krado dada wantie bia wa ye ho makrao